Me ho kyere me a yɛ aboa me. Ɔbea ntumi ntwa no. Ya Grace ma me twɛn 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 twɛn. Why? Ɔdɔ pepa no ne nusuo na ɔmfa awerɛhoɔ yi bi ngu na ɔnka awuru sɛ ɔdɔ deɛ sa. Ya Grace ma me no ma me no ma me no ma me no. Obi a yɛda kwabena kwabena nso so ɛbɛba bi. Ɔno nso so ɔyɛ young but ɔno nso ayɛ sɛ ɔyɛ between the young and the old with good high life. Ɔna bɔɔ yɛn nko a mene wobɔ kɔsi atafere dabi o kwabra kwabra na ɛbɔɔ ayi baako no koraa de sɛ yi atae dabi ɛno yɛ kofi bi kwabra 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 ɛnwom baako wɔ hɔ ɛna ne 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 nwom bi a anɔpa yɛ a yɛbɔ no ɔsrɛ awurade sɛ awurade mmie kwan ma no no Bue kwan ma me o, bue kwan ma me o, sunsun bɛgye. Ɛna obi a ɛwɔ se dɛ yi, woyɛ me royal lady. Ne nyinaa wɔ hɔ. Afei na ɔhene ba kisi so so ɛɛba bi. Yɛde ɔdɔ ahyɛ aseɛ. Mom yɛmfa nwie so obi ka bi ano, obi aka bi ama no. Yee, basabasabasa na ebesie, abufuo mpo na ɛbɛba, adom wura no a ɔnkoma yɛ nea oh, mese 28 de gyae o. Ewie ya na sami ni so nam akyerɛ hɔ, yaga yoi. Batman, all for real. Na fameyɛ nso so, modern one, aberanteɛ nso ɔto nnwom paa. Nyansa wom. Thank you. Eti hyɛ ne nso wopɛ sɛ wotɔ tekit a online a ɛyɛ star 713 star 33 star 50 hash. Star 713 star 33 star 50 hash. Na mmom wopɛ sɛ woyɛ table reservation ebi a wo ne wo family na ɛba ɛno yɛ 0550 799 375 wofra yɛbɛbuku ne ayɛ biribiara kama ɔn sɛ vip hɔ ɛyɛ 700 ghana eh, standard yɛ 500 regular yɛ 300 yɛahyehyɛ ne nyinaa kama 0550 799 375 anaa 0554 458 769 ne yɛ reserve table ama kama ɛyɛ Mickley Hotel 6pm sharp a mmeranteɛ ɔhene ba kisi fameyɛ samini kwabena kwabena ɛne nana kyampɔn ɛna ɛka bom ɛne nana aberanteɛ amakye de ɛdi mfeɛ aduonum ɛwɔ nnwomtoɔ mu a ɛyɛ back to back to back to back to back hey hyɛ ne nso paa yɛ a wode mpɔ mu ɛ Yehowa dom bɔkɔɔ wo nso ɛ. Me nso me ho yɛ paa. Yɛda Awurade ase. Me nua baa so te sɛ. Yɛda ɔbaa deɛ sɛ nkwadaa no nyinaa. Mm, Awurade ahyira wo. Awurade ayɛ oyie. Ɔhyira ɔhyira wo paa. Ayɛ adeɛ. Wama oni akɔ nkwadaa nso atete wɔn mo. Sɛ sɛ doctors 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 ei. Oyɛ sɛ adeɛ paneɛ deɛ ɔfa no kwa. Ei. Oh, yaw, nyame ayɛ adeɛ. Ɛnɛ yɛnum yɛdi future life. Aduane papa baako pɛ na ɛsɛ sɛ wodie ɛna ɛbɛboa woɔ. Ɛnɛ yɛ ngo paneɛ. Ɛyɛ future life. Ɛyɛ aduane ankasa ankasa. Mhm. Future life yɛ aduane. Mekyia obi biara. Yaw kagya so meɛ nkɔ. Ɛna anɔpɛ yɛda Awurade ase sɛ ɔde da foforɔ akyɛ yɛn. Na mesa kyia obi biara a ɔretie yɛn ɛna anɔpɛ yi. Sɛ dwontofoɔ no se, Yei ne da Awurade ayɛ, momma mo ani nnye na monni ahurisie wɔ mu. Na wɔnkae nnwom David nnwom toɔ no wɔ ha yi mu nnan a, wɔse, Na momfa aseda nhyɛ n'aponkɛseɛ mu, na momfa ayɛyie mmra n'abangua so. Monna no ase, na monhyira ne din. Saa mmerɛ yi, sɛ Awurade ahwɛ wo so abɛduru saa mmerɛ yi a, ɛyɛ aseda nko ara. Da Awurade ase, ɛfiri sɛ nea wayɛ no ɛdɔɔso. Wahwɛ yɛn ɛnnɛ. Wohwɛ da a yɛaduru yi a, aka kakra na afe no rekɔ awieeɛ. Emu nsɛm no, Awurade nko ara na ɛnim. Na merekamfo ama wo sɛ, didi yie, didi yie, didi yie, didi yie. Saa mmerɛ yi, wobɛsɔre o, wobɛkɔ o, wobɛda o, wobɛyɛ dɛn o, ɛyɛ w'apɔmudene ho asɛm. Ɛno na merekamfo Future Life na mede ama woɔ. Merekamfo Future Life na mede ama wo. Na wose Future Life no a papa yi reka yi, ɛyɛ deɛn a? Ɛyɛ natural food supplement, natural food supplement a yɛmfa nsi gya so, yɛayɛ awie dada. Ɛno nti wo nsa ka a, Wo deɛ ara ne sɛ wosa gu bowl mu te sɛ nea woyɛ Cerelac anaa Milo anaa gari bi no. Wode gu bowl mu a, na wode nsuo afra. Wode nsuo fra a, ɛno ara ne sɛ woredie. Future Life yɛ natural food supplement a ɛkura 203 vitamins and minerals, 19 amino acids, omega 3, selenium, modocare, inulin, dietary fiber, ɛyɛ high in protein. Ɛno nti biribiara wɔ mu a onipa dasani ɛsɛ sɛ wodie na ɛboa woɔ na ɛbɔ ɔdaakye ho ban. Ɛno nko ara na mekamfo de ama wo. Aduane papa o, aduane papa baako pɛ ɛna ɛsɛ sɛ wodie. Ɛnyɛ nnuro nom. Future Life nyɛ aduro, ɛyɛ aduane ɛna wodie. Ha, na anigyesɛm sɛ wodie no, deɛ ɛdi kan, wobɛmen. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɛbɛpam nneɛma bɔne biara firi widie mu. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa, abadane asogyafoɔ agyina brane ɛwɔ widie mu a yadeɛ ntumi mfa wo. Sɛ wode Future Life yɛ wɔ aduane a, mese sɛ nyɛ kaa nkwanhyia a, ɛkwan bie ni hɔ sɛ wobɛtumi aka sɛ Nyankopɔn mfrɛ wo na wokɔ. Dabi, dabi, dabi. Mo a mokorɔ no deɛ, mekora menhunu baabi a mokorɔ, ɛfiri sɛ Twerɛ Kronkron ne sɛ, "Monyi Onyankopɔn ni na me nso monyi me ni. Tena berɛ pii wɔ m'agya fie. Sɛ nte saa a, kama ka kyerɛ mo sɛ mekɔ akɔsiesie baabi ama mo, na mekɔ a, mɛsan aba na mabɛfa akɔ." Onya mae wo se kyenkyene a, wodeɛ wobɛkɔ. Wokɔ yi, baabi a wokorɔ no, wokɔ yi, bra ne bɛdidi na Nyankopɔn wɔ mfrɛ wo. Mese Nyankopɔn wɔ mfrɛ wo. Mese meduru kuro bi so na ɔpo da hɔ na yɛayɛ kwan bi a nipa egyina hɔ ne plane atumi asie, aeroplane ɛsu etu firiforo saa na abɛsi ɛpo no so. Esi ɛpo no soɔ no na akɔgyina, atumi akɔ akɔgyina baabi a yɛgyina no na ɛne pono abie, nipa asisi si. Ei, deɛ ɛkɔduro ni, ɛnyɛ asɛm ketewa o. Ɛna wo deɛ, wote ya sɛ Nyankopɔn sɛ bra animonyam mu, call to glory deɛ, glory ebinom kɔ yɛ anim na wo deɛ wode gyina faako sɛ Nyankopɔn no wɔ ɔnya mmae. Mesrɛ wɔ sɛ wɔkɔ akɔsie ɔmmae. Ɛma yadeɛ nka wo nto hɔ. Future Life aduane yɛ ahodoɔ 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 ahodoɔ. Ɛno nti ɛma yadeɛ ɛnka wo nto hɔ. FDA ma yɛ kwan sɛ yɛmmɔ yadeɛ din na yadeɛ mehyɛ aseɛ sɛ meebɔ a, yadeɛ maako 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 ɛboro ahanum mɛtumi abobɔ ansa na mebere yɛ aso. Daabi, mekamfo ama wo sɛ didi yie. Aduane papa ɛsɛ sɛ wodi ɛbɛboa wɔ ɛyɛ Future Life. Ɛfiri wo tirim kɔsi wo nan ase, ɛyɛ natural food supplement. Ɛmu nneɛma nyinaa ɛyɛ natural. Future Life no, mewɔ no original a ɛno deɛ obiara di. Mekamfo ma ɔbaa bi a wafa yɛfono. Ɛnɛ CS na dɔɔso, CS na dɔɔso. Ɛno nti braneɛ mu aduane papa ni, Future Life original ɛna ɛsɛ sɛ wotɔ na wodie. Ne boɔ nyɛ den, nti mu obi mmɔ wɔ bɛm. Ne boɔ ɛnyɛ den, ɛmu obi mu wɔ bɛm wɔatu ho anammɔn. Ɛne mu Future Life Zero, mewɔ Zero so wɔ hɔ. Wadidi aboro so, wafuru no, wadwene yɛn sɛ mu ayɛ kɛse kakra, wopɛ sɛ ba fam, mewɔ aduane a Zero na mede bɛma wo a wodi a, wafuru no bɛba fam ama wo. Ɛno firi hɔ a, mewɔ high in protein, Future Life Protein. High protein no nso, mo a mokɔ gym, woyɛ exercise, wonante nante, wote awia so yɛ adwuma, nneɛma a ɛha woɔ, me mobɔ yadeɛ dini wode a ne sɛ wode bra ne bɛgye high protein. Wofiri high protein a, mewɔ repair. Ɛnɛ deɛ no na mɛka ho asɛm. Ɛna mewɔ beauty, nti yɛmfa no sɛ wowe deɛ no asesa, wode ayɛ ahwɛ w'anim, wotete nneɛma srasra w'anim no, anwummerɛ wohohoro yi deɛ ɛteɛ a na ɛteɛ. Nti ayɛ anwummerɛ no, wopɛ atwa picture fa to hɔ na adeɛ kye anɔpa a, waahwɛ deɛ w'anim no ayɛ. Ɛno nti nneɛma a wode srasra no na ɛnyɛ ɛno na ɛnɛ boa wɔ. Deɛ ɛbɛboa wo yɛ beauty food. Beauty food na asante nyamae ɛnam kwan mu ɛba. Na mmom saa mmerɛ deɛ, ɔmanhene, wonim sɛ da bia meka kyerɛ wo sɛ Ghanafoɔ nnipa 10 ɛtena ase a, na sɛ yɛpɛ sɛ yɛsɔre a, ɛmu 8 yɛsɔre a, deɛ nsɛ sɛ yɛkotodwe ne yɛasɔre. Nti ama Ghanani biaa ne nan akyea. Anyɛ saa koraa no, ɔspark moto. Nti no Ghanani biara nan akyea. Ne nyinaa yɛ sɛ ɔde ne nsa asi ne kotodwe. Nti ama yɛ sɛ kotodwe no nsuo atorɔtorɔtorɔ Nyankopɔn de gu giregire no ho no ama no awe. Nti ɛsɛ giregire no retwi kasɛɛ. Ebi deɛ nso giregire no awe ma kasɛɛ etwi kasɛɛ. Wohia repair. Borɔfo mu ɛyɛ repair, kyerɛ sɛ wosiesie. Na meka kyerɛ wo sɛ memama wɔ aduane a wobɛdi a, wode adi a bosome di a bosome. Ɛnyɛ w'adwene sɛ wode katoani te wodii ne nna na adeɛ kyew baeɛ a na wofrɛ. Daabi, wode adi a bosome na wodi repair food a, wo sisi no a akyea no a w'adwene yɛ wo sɛ belt a wode bɔ mu no ɛna ɛbɛboa wo no, yɛ noa. Wo sisi no a ɛha wɔ no a w'adwene yɛ wo sɛ painkillers, ɛnyɛ noa. Wo kotodwe no a ɛha wɔ no a w'adwene yɛ wo sɛ wokyere soɔ no, ɛnyɛ noa. Adeɛ no wɔ inside. Na meka kyerɛ wo sɛ bra na mema repair food, bra na mema repair food, bra na mema repair food na di. Na wodi repair food no, ɛbɛsiesie wo nipadua no ama ayɛ kama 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 kama. Future Life yɛ aduane na wodie o. Ɛyɛ aduane na wodie, ɔmanhene retwe ne mu yi, ohia repair, wohia repair food. Saa pɛpɛɛpɛ na ɛno firi hɔ a, yɛwɔ life tonic. Yɛwɔ life tonic dudo no, ɛnkyerɛ sɛ mogyaduro, ɛyɛ dudo, ɛyɛ dudo, ɛno nti mede rema wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a berɛ a wodie no, wobɛmee na abɔ wo daakye ho ban. Future life yɛ aduane, life tonic yɛ nsuo a wonom, na mese wobɛhunu sɛ Deɛ ɛha woɔ biara, ɛkɔ. Hwehwɛ yɛn akyiri kwan. Yɛato apete ɔman mu baabiara. Ɛfiri Nkran, yɛwɔ Ghana Telecom University opposite, Abɛka Junction, deɛ no Cars Estate fie hɔ. Wobɛnya bi nso wɔ Palace Mall a ɛwɔ Flower Pot, Smithers Road. Ɛno firi hɔ a, Konongo, Asante Akyem wobɛnya bi, Asante Akyem Agogo, Afigya-Ase, Adwoso, Kumawu, afei Mampong, Eh, sɛ wa herbal afei wobɛnya future life wɔ Sunyani, Unɛ University. Wobɛnya bi wɔ Bono Takyiman, 3 in 1 Mother Care, Akyerɛ Nsua, Abawasara Drug Store ɛwɔ Nkwanta no so. Afei Obuase Central Market, Misa Ɔkyere Drug Store nkyɛn hɔ, Busa Future Life ɛwɔ Obuase Central Market. Tarkwa, wobɛnya bi wɔ Sanad Park. Cape Coast, wobusa Ataboakye a, wofrɛ me a mɛkyerɛ wo ama woakɔ hɔ. Takoradi, wobɛnya bi wɔ Maa Sarah hɔ, ɛna afei nso wobɛnya Future Life wɔ Georgina wɔ Takoradi. Wobɛnya bi Future Life wɔ Kasoa. Mese, frɛ yɛn na yɛnkyerɛ wo. Greater Kumasi nyinaa, Okay. yɛwɔ ha. Sɛ wo, yɛwɔ Sofolai Alignment Interchange no soro hɔ, Sofolai Alignment Interchange no so a wode w'ani akyerɛ pata ase no, frɛ yɛn na yɛmma wo aduane papa ni, na worebrɛ dodo. Nnuro no deɛ, ɛno ara bɛsan akum wo. Na mmom meka akyerɛ wo sɛ, didi yie, na wode ɔde aduro baa wiase. Wɔse, Let your food be your medicine. Ma w'aduane nyɛ w'aduro. Ɛno na yɛrebɔ ho dawuro de akyerɛ woɔ. Deɛ ɛha wo biara, FDA mma yɛ kwan sɛ yɛmmɔ yadeɛ din. Na deɛ meka ne sɛ, wo deɛ wonim bayerɛ a ɛto hɔ hyeɛ sɛ abene. Bra yɛn asoɛeɛ hɔ na yɛnkyerɛ wo. Yɛyɛ adwuma Adwoada de kɔsi Memeneda. Yɛwɔ hɔ da biara. Wo ho hia yɛn. Numbers yi nie, 0246. 0246. 01. 01. Another 01. 01. 50. 50. 0246. 0246. 01. 01. Another 01. 01. 50. 50. Ɛna nɔmba foforɔ 0242. 0242. 87. 87. 80. 80. 90. 90. 0242. 0242. 87. 87. 80. 80. 90. 90. Future life yɛ aduane ankasa. Yɛda ɔba ade ase. Yɛda Awurade ase. Awurade Obiara nhyira mo ni bi. nyinaa. Okay, Adwo Yako. Aye. Pemsanfoɔ atra ase wɔn de Semenz Fighter herbal mixture. Na ho te sɛn? Biribi abɔkɔɔ. Anɔpa yi ma yɛntie o Semenz nsɛmpa a ɛfiri hɔ ba. Ɛyɛ agan. Yɛda yɛn atiefoɔ pa nyinaa ase, yɛsan ma mo akwaaba de ba Pemsan Group of Companies, yɛ na yɛde Semens Vital Herbal Mixture ne Capsules na afei ɛyɛ yɛ Prɛkɛsɛ Powder no nso so yɛde aba dwa so sɛ nonom bi na mmoa nsiesie wo nipadua no. Na wonim sɛ ɛfiri January bɛsi December Buronya bosome yi, yɛdidi nnuane no agu yafunu no mu ara, nnuane a yɛdie yi, wɔde aduro na ɛdua, Nneɛma ahodoɔ a akɔ yɛn yam nyinaa ɛfa nyɛ. Ɛno nti na ɛwɔ sɛ yɛbɛkɔ Christmas break yi, wodi kan de yɛ Precare Natural Powder no, wonom na ɛdetoxify wo nipadua no nyinaa na ɛfiri wo tiri so kɔka wo nan ase. Aduane bɔne biara ne ade bɔne biara kɔ nipadua no mu biara, ɛbɛtu afiri nipadua no mu ama ne nyinaa apue aba abɔnten na wo yam atumi ada hɔ na Christmas festivities yi a ɛreba abɛba yi nso woatumi adidi. Mese kɔtɔ Semens Vital Herbal Mixture, yɛ Precare Natural Powder no bi, wotɔ a atere hyem, wosa bi de gu nsuo mu a nsuo dedadeda mu a na woanom no anɔpa, wonom a ɛbɛboa ayi fi biara ne nkekaawa biara a ɛwɔ wo nipadua no mu. Woanom ɛno no awie no a wo nipadua no mu ate no a efi biara afiri abɔnten no, na afei wo nipadua no mu ada hɔ sɛ wobɛnom Semens Vital Herbal Mixture ne capsules agan no na ɛno nso ɛto sisi yadeɛ ase de afiri wo so. Yɛrekɔ akɔtena fie akɔgye yɛn ahomeɛ yi, ɛyɛ adidie ne wɔnom. Mmarima no a wɔde adwuma yi yi mo ho ano ara firi January to December no, Christmas deɛ wei no ɛyɛ vacation, obiara wɔ fie. Ɛwɔ sɛ woyɛ wo ho aduro na wo nso biribiara yɛ kama, wo sisi yadeɛ no nyinaa ɛbɛkɔ koraa ama wo nso ho atumi atɔ wo. Ɛno nti na mese kɔtɔ Semens Vital Herbal Mixture ne capsules, agan no bi Onom a ɛbɛto see na akɔ wo sisi nim na akɔ toto sisi yadeɛ no nyinaa de afiri hɔ ama wo nso ho atɔ wo. Nti na da biara meka kyerɛ wo sɛ wotɔ obi wie yɛ a na wafrɛ yɛn, wofrɛ yɛn a na afei waka wo haw no akyerɛ yɛn na yɛn nso yɛakyerɛ wo kwan a wobɛfa so a wobɛnom no no. Yɛn numbers no yɛ 0244 718. 557 0244 718 557 anaasɛ 0241 664 702 0241 664 702. Na yɛsi Christmas wei deɛ, ɛyɛ 442 formation ɛne yɛde bɛdi buronya yi. Wokɔ a, na wagye agan no nsuo deɛ no four bottles, na wagye topayɛ no nso four capsules, na afei wagye ɛyɛ ɛyi no prɛkɛsɛ powder no nso mmienu ɛde aka ho. Ɛno na ɛyɛ 442 formation no. Ɛno na yɛnom no bosome ntɛm ebedu Christmas break no, na oyam ne sisi yadeɛ ne nipadua no baabi a ɛyɛ wo biara ɛto aseɛ ɛde afiri hɔ ama wɔn nso wagyina brane. Sɛ wo sisi yɛ wo yɛ a, ɛmoa ɛmma de biara wakɔ ne abɛdie kora ɛnyɛ kama. Ɛno te ne yɛkamfo agan ɛde ama wo no. Wokɔ pharmacy shop ne herbal shop a, wosɛ wotɔ agan na wagye yɛ Precare natural powder, prɛkɛsɛ powder no. Yɛayɛ nim sɛdeɛ yɛbɔ adeɛ bɔ prɛkɛsɛ enupa ɛne afei nipa a wɔde adua prɛkɛsɛ no mu. Ɛno na doctor atwe mu nsuo no ɛde ayɛ yɛ prɛkɛsɛ powder no a wotɔ bi de ka agan ne ho a, ɛboa siesie wo nipadua no nyinaa. Wo a wo nsa ɛne wo nan ɛyɛ ana wote sɛ ayɛ titiriti, ɔyɛ ana wote sɛ ɛyɛ wankasa ɛna ɛwom, mɛkanfo ɛyɛ Siemens Vital Herbal Mixture ɛne capsules agan no ɛde ama okoto bi. N'agye yɛ Precare prɛkɛsɛ powder no ɛfa ka ho, ɛbɛboa wo ɛto yaw na ɛyɛ ana wo nsa nsoɔ no nyinaa ɛne wo nan ma no nyinaa ɛyɛ wo ya. Obi deɛ yɛ ne to ase, oto ase ntiri no na ɛyɛ ana wote sɛ ɛtwɛn oto honam na ɛne wata so ɛna wote sɛ ɛyɛ wɔ mu asisi yadeɛ ɛna akɔfa no nyinaa ɛde aba. Kɔtɔ agan no bi na gye yɛ Precare natural powder no bi ɛfa ka ho. Mese ɛbɛboa wo ɛsiesie wo to ase hɔ ntiri no mu nyinaa ama yaw no nyinaa firi hɔ ama wo nso ho ɛtumi atɔ. Ebi a wo nso deɛ no, mmarima no ɛyɛ ana wodwo nso twaa no waa wote sɛ wayɛ ase ɛhɔ yɛ wo ya, wodwo nso a na yaw edi akyire gye sɛ woka wo sisi so ansa na dwo nso no aba. Wo deɛ ne sa no pɛ yi, wobɛkɔ pharmacy shop anaasɛ herbal shop bi a ɛbɛn wo biara, wokɔ adeɛ ne yɛ agan, wobɛtumi aka cement ne so a wɔso tɔ Cement Vital Herbal Mixture ɛne capsules no, agye Precare prɛkɛsɛ powder no bi ɛnso ɛde aka. Wobɛsiesie odwo nso twaa no mu nyinaa ama amaneɛ no a wohu no abere a wodwo nso no nyinaa nso ɛde afiri hɔ. Ɛmaa no, motɔ a, montɔ bi ma mmarima no, na mmarima no nso motɔ a, montɔ bi ɛmfa ma mmaa no. Mesi Christmas wei ɛyɛ operation 442 formation. Wogye ɛyɛ capsules no four, na wagye nsuo deɛ no nso four, na wode ɛyɛ Precare natural powder no nso mmienu ɛde awɔ no. Wobɛnom nanɔpa ɛne anwummerɛ saa ɛbɛduru Christmas break no. Wakasa wobɛdi adanseɛ sɛ sisi yadeɛ no nyinaa ɛto adwane. Wapɔ so wapɔ so no a na ɛyɛ woyɛ no nyinaa, oto ase ntiri no a na ɛtwew no nyinaa, ɛyɛ agan ɛne ɛde etu aseɛ. Mmarima no titiriw, sɛ osisi mu yi a, wankasa wonim sɛ ɔbɛrima no ebesi pi ɛsita ama wɔn nso atumi abɔ adwuma. Wodi a wobɛyɛ ne sɛ ɔbɛkɔ akɔtɔ agan no pii. Wotɔ nsuo no a, na wagye to payɛ no. Mese 442 formation, nsuo no four, capsules four, na wode ɛyɛ Precare natural powder no mmienu ɛde aka ho. Wotɔ wie yɛ afrɛ yɛ ahoma no na ɛka wo haw no kyerɛ yɛn ne nso yɛnkyerɛ kwan a wobɛfa so a wobɛnom aduo no. Yɛn numbers no ɛyɛ 0244 44 718 718 557 557. 0244 0244 718 718 557 557. Anaasɛ 0241 0241 604 604 702. 702. 0241 0241 604 604 702. 702. Ɛmaa no yɛn na mmarima no de mo complaints bebree ɛbrɛ yɛn. Bɛrima no akɔtɔ agan no a wanom a wasi pie sita no, wato agya ne de ba no, ɛnam sɛ ɔbaa wate nka wɔ fam na wonte de nti na ama agorɔ no nyɛ dɛ. Mepakyɛw, ɛmaa no nyinaa mokɔtɔ agan no bi. Sisi yadeɛ no nyɛ mmarima no nko ara na ɛto wɔn so. Ɛmaa no, mokɔ dwom, mokɔ mo nnwuma so na mo ba anwummerɛ a, mo ankasa monim sɛ yɛn sisi yadeɛ no wɔ hɔ. Sɛ osisi nso yɛ wo ya na ɔdɔfo ba wo ho a, wontumi mfa anigyeɛ nhyia no. Nti kɔtɔ agan no bi. Ɛmaa no motɔ, ɛbɛsiesie sisi yadeɛ no nyinaa de afiri hɔ ama wate nka no ate kɔ no nyinaa, dryness no nyinaa bɛfiri hɔ ama bɛrima no to agyan no na ɛba a, wo nso atumi de ahyia no na anigyeɛ abɛfiri hɔ. Yɛdurɛ yi, wokɔ pharmacy shop ne herbal shop biara, yɛato apete Ghana afa na nyinaa wo ho dɔ nti wobɛnya agan no bi na watɔ. Tafo New Road Junction, PF Pharmacy yɛ hɔ ɛna obutu a wɔdi ne dwuma. Yɛde abɛguo bebree kɔ ne kɔtɔ bi na wɔn nso ɛnom. Kɔlina Herbal ɛwɔ Ashtown, Habmen so ɛwɔ Asafo, Freddie Mens ɛwɔ ko. Rock Pillar Herbal nso wɔ KO Nkran. So wokɔ Repast Ventures a, mo a mowɔ hɔ nyinaa, Nkran nyinaa ne ne mpɔtam, monkɔ Ɔkanhyi Drug Lane, mokɔ a Repast Ventures yɛde aduro no abɛgu hɔ bebree. Wobɛnya bi atɔ dodoɔm ne baako baako wɔ hɔ. Humble Mother nso butu Ashaiman, Pɛna Herbal, Cape Coast foɔ nyinaa monkɔ Pɛna Herbal, Jeff Herbal nso wɔ Mankasim, ɛna Akobam Herbal wɔ Nkɔkɔ, Jah Herbal nso Ɛwɔ gɔ so. Yɛdɔ no deɛ Ghana ha afa no nyinaa yɛato apete. Wo deɛ ara ne sɛ wɔbɛfrɛ yɛn na woakyerɛ yɛn baabi a The wowɔ numbers. na yɛn nso yɛakyerɛ wo baabi a ɛbɛn wo. Yɛn numbers no yɛ 0244. 0244. 718. 718. 557. 557. 0244. 0244. 718. 718. 557. 557. Anaasɛ 0241. 0241. 604. 604. 702. 702. 0241. 0241. 604. 604. 702. 702. Ɛyɛ Semens Vital Herbal Mixture ɛne capsules. Yɛgye so sɛ agan. Ɛwobɛto Ɛto sen. Ɔman sen. bi ase. Okay. Alright, busuafoɔ, yɛtoa dwumadie no so ɛwɔ ha nom. Anɔpa yi, Kangen Energy Drinking Water ɛfoɔ ɛwɔ efie ha nom na yɛne ɔmo ɛretwetwe nkɔmmɔ na nsɛmpa a ɛfiri ɔmo hɔ deɛ nti a ɛho bɛhia sɛ wɔbɛnom supa na ɔmo aka ho asɛm. Ɛlɛk makɔ aba. Yeah, yɛgya. Ne mpɔm te sɛ? Nyame adom na wo nso. Aberanteɛ so ho te sɛ? Anɔpa yi, mmiɛntie mu. Anɔpa yi, yɛkyia ahwɛfoɔ ne etiefoɔ de ba Kangen Energy Drinking Water yɛasoɛ yɛ na festive season na na yɛabɔ awura mu yi, Yuletide na yɛabɔ awura mu, na anɔpa yi no yɛpɛ sɛ yɛhwɛ a healthy lifestyle, Kangen water and a healthy lifestyle. Na ɛberɛ pii no yɛ na amanfoɔ resort to medication instead of just ebi a wɔn bɛdi a healthy food anaasɛ wɔn bɛnom nsuo a ɛyɛ very healthy anaa rich in alkaline te sɛ Kangen Energy Drinking Water. Adi nti na yɛreka saa, research ne tests a akɔ so bebree na akyerɛ sɛ most of the drinking waters no ɛyɛ acidic, ɛna afei just a few pɛ na ɛyɛ neutral. Na nsuo no, wanhwɛ yi, ɔbɛka sɛ ne nyinaa yɛ nsuo. Daabi, nsuo bi anyɛ nsuo saa. Wobɛhu no sɛ ne nyinaa yɛhwie gu glass mu a, ne nyinaa yɛ plain deɛ. Even woma nipa no ne nsuo no so a, wobɛhu sɛ watwerɛ sɛ pH no yɛ ebi a 8.5, but then na ɛbɛma wahu sɛ saa pH no is truly what is inside, gye sɛ ebi a wokura wo pH tester anaa the electronic pH indicator na wahwie nsuo no bi, na afei no wode pH tester no asɔ na wahu sɛ saa pH no a watwerɛ wɔ so sɛ 8.5 no, ɛyɛ saa na ɔma wo. Ɛndra lady bi frɛ me berɛ a na yɛrekɔ studio, one of the sister stations, akɔ akɔyɛ presentation, na asɛm a ɔkae ne sɛ ɔsɛ ohia nsuo no bi denden de ama ne grandmother and herself, but ne mother, sorry, ne mother deɛ no, ɔwɔ kidney problem, nti no na ɔpɛ nsuo no bi akɔma. Na ɛmisa sɛ, how did she hear about the water? Ɛna ɔka so na ɔwɔ UK no na ɔuse bi, na nsuo bi wɔ hɔ a na ɔtae tɔ ba, ɔno koraa deɛ na ɔntest yɛ. Me wie presentation no na baabi a ɔte ne bɛn, nti mefa hɔ na yɛfa hɔ a yɛ test ne nsuo no. Ɔman one of the leading brands in Ghana, yɛ test yɛ na nsuo no ɛyɛ yellow, very yellowish. Nti ɔtie mu koraa, wotumi sɛ nsuo a wɔnom deɛ, wanhwɛ yɛ ɔbɛka sɛ ebi a nsuo bi ayɛ nsuo. Wohwɛ Kangen deɛ ayɛ ama yɛn sɛsi ana Kangen machine no, it gives you seven different types of water. That is the unique feature. Reverse osmosis yɛ fix ma nkurɔfoɔ deɛ, but reverse osmosis ntumi ma wo Kangen nsuo no. Wohwɛ types of water machine no produce no, first slide na ɔma yɛn na akyerɛw seven different types of water wobɛtumi ayɛ. First one ama wo three different types. Ɔma wohwɛ screen no so a, yɛwɔ 8.5 pH, ɛna yɛwɔ 9.0 pH, ɛna yɛwɔ 9.5 pH. Nti wohwɛ nsuo mmiɛnsa yi a, we have three categories. Wohwɛ middle now, we have a water that is called clean water, which is 7.0. Ɛno no normally no yɛde yɛ baby food. Na wohwɛ the fourth, third one no, ɛno yɛ pH 5.5, yɛatwerɛ acid, ɛyɛ acidic water. Ɛno no is good for skin care. Ebi a obi enum ɛbɔn w'enum eyi nka saa person no, ohia saa strong acid ana acidic water no ɛde ahohoro n'anum na afei no wepie egu. Nti sometimes it's not just about medication. Wohwɛ last one no, 2.5 pH, na ɛno no watwerɛ sɛ strong acid, na ebiara wɔ ne colour. Wohwɛ first one na ɛyɛ purple anaa blue te sɛ Kangen na esi m'anim sɛ esie anɔpɛ yi mi bie. Wo test a, ɛbɛma wo colour. Wɔn sɛ machine no na wohu blue anaa purple. Wo test Kangen na it make gives you the colour for you to see sɛ wei ne ɛyɛ purely alkaline. Nti wohwɛ machine na wɔn sɛ ɛma wo purple colour. Other waters might give you green, which is neutral. Others will give you yellow, which is acidic. Others will give you even red or orange, which is strong acid. Afei ma yɛn hwɛ some of aduane a yɛdi ɛde ɔhaw bebree ɛbrɛ yɛn. Anɔpa wotumi sɔre na kwabrane, carbonated drink ne energy drinks ɛna ɔnom instead of taking good food. Sɛ drinks na wobɛnom a, we recommend alkaline diet te sɛ vegetables ɛna fruits. Wo blend ebi a avocado, wonya blackberries, turkey berries, aha nkwewo susu ano. Wo blend saa nneɛma no na wonom a, de biara no wohwɛ screen no so a, we have two people. Baako ɛyɛ full of junk foods ɛna baako ɛyɛ full of alkaline foods. Wohwɛ alkaline nipa no mu a, ne mu nyinaa yɛ green colours, banana, avocado, potato, nneɛma a ɛboa nipadua no, lettuce, cucumber, apples, saa nneɛma no, the more a wodi no, you stay away from the doctor because the food itself is medicine. Food ɛyɛ natural pharmacy. Instead of rushing to the pharmacy sɛ wotɔ medications, medicines have their role, but food na ɛyɛ the original medicine. Afei mpakyɛ, ɔma yɛn other slides no. Last, Archbishop Duncan Williams na ɔpreach wɔ asɔre ɛna na ɔreka ɛwɔ video mu sɛ ɔse members no, ɔmo ntae di alkaline aduane na ɔmo nom alkaline drink. Ade nti na mewɔ saa authority ne sɛ me use no, me ama kɔ fix Kangen machine ɛwɔ ne fie. Menim sɛ yɛbɛnya sound ne deɛ a na ɔ educating ne or members. Things that prevents cancer. One of you know one of the greatest cure to cancer. Two things. Greatest cures to cancer or things that prevents cancer. One of them is because it's alkaline. Alkaline. And you can't develop cancer if your body is alkaline. And one of the things that prevents cancer is Coke. And we have a lot here and we won't drink it. We are drinking Coke and soda. Ɛyɛ o. 24 carats of sugar in Coke and in Asɛm a ɔpa kyerɛ ne sɛ adeɛ a ɛtumi prevent cancer na cure cancer baako ɛyɛ coconut. Ade nti a ɛyɛ alkaline. Archbishop Duncan Williams watɔ Kangen machine bi a mmea akɔ fix ama no. Royal House Chapel, Bishop, Reverend Sam Korankye Ankrah, ɔno nso atɔ Kangen machine bi a yɛakɔ install ama no. Nti saa afoɔ yi nyinaa no bisa sɛ ade nti na wɔn ani eku Kangen fidie no. Wɔn ayɛ ho research. Yɛbaa na yɛpɛ sɛ nkurɔfoɔ yɛ research. Wohwɛ machine no so a, machine no, ɔman mi na mi bu nsuo yi bi. Machine no, you press just the pH you want. Nti Kangen machine no, yɛka sɛ procedure yɛde yɛ nsuo no yɛ electrolysis, nti na emu benefit no dɔɔso. Anɔpɛ mi testing mi nsuo wɔ studio, mi nya blue wei na mi test yɛ ampakyɛw deɛ ɛba ansa na wei no na mi test bi wɔ yɛ production hɔ. Na ɔman, ɛyɛ so simple sɛ mi bu yɛ ɔhɔn sɛ yɛwɔ two tubes. Baako ɛna alkaline ana minerals na antioxidants no ɛfɛ mu ɛba. Ɛne bi na mi test with the pH tester. Ɔhwɛ a, wobɛhu sɛ ɛyɛ two tubes wɔ baako ama o yellow ɛna baako ama o purple. First one no was alkaline. Say deɛ na ama yellow no, ɛne yɛ acidic. Me de alkaline kakra ɛɛ mix, wobɛhu sɛ yellow no asesa aba abɛyɛ blue. Nti wo system no anka emu ayɛ acidic, wo system no a emu ayɛ fi, wo system no a toxins ɛdɔɔso wɔ mu no, wonya Kangen Energy drinking water, ɛyɛ 8.5 pH a ɛkɔ kɔ cleanse wo system no. Amanfoɔ ɛnum aduro, ɛɛtɔ aduro for detoxification. It is just about the right diet and the right water. Kangen benefits a ɛma wo no, ɛna egu screen so. Number one ɛyɛ weight loss, wɔn mu yɛ duru. Last, me area head a ɔwɔ ɔfin so, sɔfo panyin Justice Apia Afol, over the weekend ɔman ɔfrɛ mi, ɔsɛ ɔkɔ drobo ɛwɔ ba na ne mother 100 years ɔkɔ yɛ na ne mother yɛ ka kyerɛ ne sɛ, meba nsuo a nansi aboa me paa ni o, Kangen Energy drinking water. Nti wonya bi a na wato bi abrɛ mi. Meka sɛ yɛ numbers ɛyɛ 0241 0241 44 44 91 91 91. 91. 0241 0241 44 44 91 91 91. Meka sɛ 91. ebi na ɔpɛ sɛ wofrɛ anaasɛ wosend text message anaa WhatsApp, yɛbɛgye wo fɛ so. Na aberewa no ka sɛ nsuo a agye no na aboa n'apɔmuden ne these days no, ɛno ne Kangen Energy drinking water. Ɛna sɔfo panyin Justice Apia afɔ ɔno yɛ ɔfin so area head of the Church of Pentecost, ɔfrɛ mi sɛ, "Sami, me mother sɛ nsuo no, nsuo Kangen, onim sɛ meyɛ ambassador." Na mi sɛ okura deɛ ɔyɛ shareholder. Nti wotumi hu sɛ the water is performing miracles. The water is moving by itself. Everybody who drinks the water gives or shares a testimony. Other waters do not give you this benefit. People who have drunk the water, they had stroke, by God's grace, ɔmo di adanseɛ sɛ, "I didn't go to the hospital. Just by drinking this water, it is gone." Yɛn kaa sɛ ɛyɛ duro. When your system becomes acidic, When your system shifts into acidity, nipa pH a Nyame de bɔɔ yɛn, yɛ blood pH yɛ 7.5, ɛyɛ alkaline. Ansa na amniotic fluid no a na woda mu no pH no yɛ sɛn? 7.5. All these informations are on the internet a wobɛtumi a research. Yɛba a, yɛpɛ sɛ woyɛ te sɛ Berean Christians no, yɛaka asɛm no awie no, fa w'ankasa wo smartphone, pH tester, hwehwɛ mu, ORP meter a yɛde ba, anɔpa yi mebaeɛ ma test just only one water. Yɛhwie amanfoɔ nsuo seesei a sɛ yɛ test a woanhwɛ yie a, ɛfi dada mu mekae sɛ yɛyɛ test bi saa, yɛwieɛ no na ambush market na ayɛ serious paa na yɛyɛ nya issues. Enti the waters in the market, we cannot come and test all here. FDA will also not do all those responsibilities for you. Ɛsɛ sɛ one w'ani ɛba wo ho so this Yuletide na seven types of water na meka ho asɛm na ɔman ne na ɛwɔ screen no so. Aha no if you have the machine you can even produce up to 11.5. That is the power of the Japanese technology and in Japan this is a certified medical device. Nti wɔn use in hospitals ɛde reverse most of the ailments. Nipa wo system ɛyɛ yare a na when you are sick ɛyɛ full of acidity or you've shifted to acidosis. Sɛ wopɛ sɛ woba neutrality mu a, ɛsɛ sɛ wonom biribi a ɛboro neutral, alkaline. Na afei acid ne base anaa acid ne alkaline react, come together, wonya neutral. Obi a ɔnom alkaline water anaa odi alkaline diet te sɛ vegetables ne fruit, Doctor Otto Warburg sɛ, No disease including cancer can can survive. exist or survive in an alkaline environment. That's right. Anɔpa yi, y'asɛm ɛyɛ tia. You are what you eat. Whether you are going for junk foods or you want to go for alkaline foods, ne nyinaa gyina wo so. Um, we want to advise the public also, if you want to probably be a distributor, with a word of eyi, from 1,000 Ghana cedis in Kumasi, first na yɛ 2,000, sɛ yɛde aba 1,000 koraa. 1,000 Ghana cedis, I think it gives you bɛyɛ 40 packs. Nti wohwɛ a per pack no 25 Ghana cedis, which means it is even cheaper than the other acidic waters. What we want to do is we want every household to get Kangen energy drinking water and enjoy. Enjoy. So choose Kangen, choose wellness. Fa numbers no 0241 0241 44 44 91 91 91. 91. Pacho maame fa kakra bi nka ho. Dabi fa Vodafone fa. Pacho fa number no to gya wo twa kakra ma bi. Opani akasa wie ɔsi maame fa kakra nka ho. Yɛsi pani kasa wie a na nsu asa. Aha kanji na nyansan. Wo de bobɔ numbers no yɛn kɔ. 0507 0507 37 37 94 94 74 74. Pacho Brahma UGC woba hɔ a ɛbɛ hɔ na head office nyinaa wɔ ana wokɔ Abawo route so a wo nsa ebetumi aka baabi a wɔ biara Ghana fɛ na nyinaa wofrɛ numbers yi a wo nsa bɛka bi yɛda ase. Ɔma yɛ running promo for the Christmas nti when you call the office line promo wɔ hɔ a ɛrekɔ so you get it at a massive discount pack no for major distributor is around 2021 Ghana cedis. That is wɔn a ɛgye from 20,000 and above. Nti this Yuletide make Kangen the water for your area, your locality. Don't take any acidic water. Amanfoɔ bɔ wa hɔ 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 ne nyinaa yɛ nsuo bacteria ne virus ne sneezing droplets nneɛma a ɛnam wie mu. Bɔ mmɔden ara na pɛ Kangen energy Energy drinking water. Ɛbɛboa wo. Ɛleka Nyame nka mo hɔ. Nyame nka wo nso. All right. Alhaji. Alidu. Salamu alaikum. Alaikum salam ɔman. Na ho te sɛ? Oh ɔman ne ɛgya ɛɛ tɛkɛrɛma da abodwe mu a mogya ase di mu afiri sa ne deɛ ɛgya ɛnaseɛ kɛseɛ. Ɛne ɔde bɛma ɔkɛseɛ no. Mpɔn Kwame yes. Bɛyɛ anim sɛ Krɔbea Asante so bɛka yɛn nsa regional communication team bɛba. Yɛn yɛnkɔ straight nsɛm no na minority TUC wɔn se ah na ada ɛde asɛm nie tariff hikes wɔn te wɔn ani a aban na ma wɔn 9% increment in salaries afei wɔsan afɛ akyire agye 9.8 ɛde akɔhyɛ electricity ɛna ɔde 15 ɛnso akɔhyɛ water. TUC sɛ wɔn ka kyerɛ aban sɛ ɔnsuspend immediately. Minority ka kyerɛ aban sɛ ɔnsuspend immediately. Food and Beverages Association of Ghana wɔn nso sɛ PURC increment no na wɔde ba no it's a threat to businesses. It should be an absolute suspension and a call off koraa. Former President Kufuor so say ɔtena ase hwɛ mu din no adeɛ baako ohun sɛ maa NPP di ntwo kɛseɛ ɛyɛ domestic debt exchange program, National Cathedral ɛna PDS. Saa nneɛma mmiɛnsa wei ama Ghanafoɔ ani annye NPP foɔ ho. DDEP, National Cathedral ɛna PDS. Ɛbɛyɛ big scandal. Ɛbɛyɛ adeɛ a ɛyɛ very unpopular decisions. Na ɛno ɛna maa Ghanafoɔ. Na Akufo Addo deɛ ɔbɔ n'adwuma paa. COVID-19 wɔ managing it well. After saa policies yi ɛna amɛboa ama Ghana foɔ ani anyɛ. Anɔpa yi ma menya ama wo tariffs and then ɔmapanin Kufuor nsɛm a ɔde ato dwa. Ɔmane ɔmane ma menkyia wo. Mɛgye so. Menkyia yɛ tiefoɔ nyinaa. Na ansa na mɛkɔ wo topics na wode aba no, wa wonim as usual. Meba ha a, ɛwɔ sɛ meka NPP asɛm kakra. Na ansa na matoa so. Ɔman ne tie me yie paa. Mɛsrɛ yɛ partyfoɔ sɛ sɛbi kabi ma menka bi a memmu ka bi a polisi nkyɛn. Mahu adeɛ bi, menim, mentwa ma no, mentwa ma, mahu adeɛ bi. I don't know whether in the central region, Yeah. ɔpanin bi, menim sɛ ɔyɛ former MP a. Alfred Obeng, ɔyɛ MP. Alfred Obeng Boa, former MP. Yeah. Yeah, Alfred Obeng. Ɛna ɔse, nyɛ ɔna boss ɛbaa yɛ pam no. Ɔse Akufo Addo amammuo no, esirimfoɔ no didii paa ma wɔbɔ minister wei yɛde akɔma siremni, wɔbɔ minister wei wɔdidi awie yɛ wɔn baa no ma bɛyɛ wɔn anim din te sɛ ahobraseɛ. Nso so sika no nyinaa Akufo Addo pɛn so. Yɛde wei nyinaa ma ma wie a yɛn nsa nfa president nsa nsa mpia wɔn so. Meba hɔ. Aha. Ka deɛ meba bɛka yi ho. Ɔman yɛn. Baasɛm ɔka nso so ɔmoa o. Akufo Addo so ma appointment paa. Ɔka ne saa, yɛn ka ne saa. Ne yɛka ne saa yi. Ɛno nti na mehyɛ ase a meka kyerɛ wo sɛ yɛn kasa kwa, ɛnyɛ by force ɔbɛkasa. Ɔman yɛn me ne wo deɛ ɛyɛ kasa ne yɛkasa. Meboa. Nti yɛn kasa ntra. Because ɔsɛ ɔyɛ careful. Rwanda nsɛm a ɛsisi yɛ obiara nim deɛ ɛma a ɛbaeɛ. Nti yɛkasa a yɛhwɛ yie. Ɔman yɛn ne woyɛ NPP ni. But Alfred Obeng yɛ NPP ni nkyɛn me. Sɛbi ɛbaeɛ wo Alfred Obeng NPP yɛde wokɔ Bost. Wakɔ woyɛ campaign ama wɔn abɔ Japan. Wakɔ Central Region. Nsɛm bebree hɔ nom a wobɛtumi aka na watɔn wɔ candidate o. Ana ɔman no me mete ha me metɔn metɔn Bawumia a me me nkasa ntwi any other candidate o. Metɔn Bawumia yie because menim sɛ mewɔ nsɛm bebree ka ɛma Bawumia. But wakɔ Central Region wowie a wosi o ɛna eh, defence minister yɛde kɔ north, eh, interior ministry yɛde kɔ north, NPA yɛde kɔ north, naanu yi a yɛbɛwie finance yɛde kɔ north. Ah, Alfred Obeng, Alfred Obeng yɛde wo kɔɔ Bost. Wode the first person a issue ba a wɔn ma a Nana Akufo-Addo amammuani ho koraa yɛ ahi wɔ Ghana. Contaminated oil scandal, wante? Alfred Obeng, abere a yɛde wɔn saa no a wɔbobɔbɔ wɔn din na yɛde wɔn kɔɔ lance na yɛde wɔn kɔɔ hehe no a wo nso yɛde wo kɔɔ Bost no a wokɔnyaa problem wɔ Bost no, saa afoɔ no a wokeka wɔn asɛm no, wote sɛ wɔn nso scandal aba wɔn so anaa? It tells you sɛ deɛ mpo ɛma Nana Akufo-Addo no hwɛeɛ a ɔmaa wɔn saa appointments no, na ɔdi ma. Enti sɛ wonya akwanya na wokasa a, yɛnhwɛ yie tribalism saa nneɛma nneɛma yi ɛmmoa party. Ɛmmoa party. Enti Alfred Obeng wokɔ na wokasa a, saa nneɛma no ma momfa mma. Na Atoshi nso kɔsuo mu a, ɔno nso saa. Ɛna ne Women Fellowship se yɛde Bawumia ba a, wɔn nto aba mma no 10 times. Na Atoshi wɔ Women Fellowship bɛn ɛhefoɔ na ɛkaa saa kyerɛ wo? Ɛyɛ nokorɛ? Wan na ɛkaa saa kyerɛ wo? Na Atoshi ɛhe wan mo na ɛkaa saa kyerɛ wo? Ɛnyɛ nokorɛ. In any case, na Atoshi hwɛ ɛnɛ politics anibia aba o. Ɔman ne wontumi nka sɛ nipakuo bi yɛ wo dea, wontumi nka. Ashanti region a NDC fo nya vote paa o. Esi a wɔn wɔ 35. Exactly. Esi a wɔn firi World Bank o. Wate aseɛ? Baabi a obi akɔ baabi a. Mesi mo afiri World Bank. Enti nfa ho ɛbɛsa aba bio. Esi a mo yɛ African Development Bank. Enti ɛ. Awonafoɔ NPP wom NDC wom Dagatifoɔ NPP wom NDC wom Dagomba NDC wom NPP wom. Enti Wahwɛ sɛ yɛ na wokɔ asɛm yi wode ne nyinaa bɛka wei na o. ɛwɔ ya no mekae no kɔ awie na wama me tan koraa Ah, mefa. ɛnyɛ Na nso wokɔ nti na na mede wo akɔgyina baa hɔ ha. na abɛkeka saa nsɛm wei na eti sɛ wo candidate wei ni a wobɛtumi akɔ saafoɔ no a wo ka keka keka kyerɛ wɔn sɛ yɛsɛ wɔn de wɔn bi wɔn mu bi ba a yɛnto aba wobɛtumi akɔ akɔ akɔyɛ campaign anaa na ato bi. Ronald Ken Agyapong yɛ nipa a mebu no paa. Me makɔ elections two times. Me ne no wɔ yɛwɔ twa ka. Wasapɔto me da. Wasapɔto me. Mepɛ n'asɛm paa. Baabi a wadu no nyinaa pɛ sɛ yɛduru hɔ. Ba Honorable, mɛsrɛ wo, Honorable, tone down. Me, menkasa ntia Honorable Ken Agyapong da. Menyɛ bi da. But Honorable, dabi, dabi, dabi. Ɔman ne, ɛdi nti na meka saa. Ɛno Honourable Ken Agyapong kɔ Central Region. Ɔse positions no a yɛmaa 2017 no Central Region foɔ annya bi. Wakwan sɛ yɛanyɛ a saafoɔ no wɔn anyɛ wakwan no wɔn na aba wɔn sɛ yɛnto mu wɔn no literally no ɔba kyerɛ Bawumia. Na in any case Bawumia wɔn appointment. But this in the same vein Honourable Ken Agyapong woka sɛ there is a video a is in circulation now woka sɛ Ashanti region appointments nyinara you masterminded Ashanti region appointments Wo na in the womeyɛ de exception maeɛ. of Asenso. Yes, deɛ aka nyinaa wo na woka ho asɛm. And Honourable Ken Agyapong me bu paa me me nim o yes. Nti adɛn na Wowɔ woameyɛ influence. ama Central region foɔ bi? Sɛ yɛwɔ obi a na ɔwɔ influence paa wɔ Nana Akufo-Addo amammuo mu a, Honourable Ken Agyapong you had influence. Enti sɛ wowɔ influence a wonyaeɛ maa yɛmaa Ashanti region appointments a apart from Asenso obi a ɔnya position wɔ Ashanti region biara Na wo nsa wom. wo nsa wom deɛ a ah honourable. Eti Central region na wobɛtumi nso aka bi ama wɔn amena ayɛ yie. Eti sɛ na Central region foɔ a ɛnya appointment sɛdeɛ wosi ka no a na ɛfiri wan? Honourable na ɛfiri wo. Nti Honourable Ken Agyapong please me me I respect you so much. Look there is no day there wouldn't be any day a mɛkasa atwi Honourable Ken Agyapong but Honourable please nsɛm bi wɔ no a yɛn wowɔ nsɛm bebree ka me Alidu a mete ha yi me deɛ the con the sense of conviction I have is that Bawumia akɔ yɛn nsa ntoa ne so ɔkyerɛ bi bɛtumi aba ɔbɛba yɛn nyinaa ɛbɔ abɛtaa w'akyi but yɛnhwɛ yɛ kasa mu yie sɛ bɛyɛ a ɔkyena sɛ duru so no yɛn nyinaa yɛ san ba abɛyɛ campaign no a ɛnyɛ den ma yɛn. Okay. Noted. Ɛɛ ɔman ne. Ɔme maa nana korɔ bi asante akɔ aba ne mpom te sɛ bɛrima. Ɔhene, Nyame adom bɔkɔɔ. Biribi abɔkɔɔ. Adom ara kwa. Yɛda ɔba ade ase. Ma me ntie o. Ɔman ne NDC foɔ de biara me ba meka kyerɛ wɔn ka sɛ hwɛ soro a hwɛ fam nyɛ saa wɔbɛpoli ɔman ne yɛn nyinaa te ɔman yi mu agya yɛkɔto aba yɛ campaign Kabi ma menka bi a mammu wo ka bi a police nkye wo NDC foɔ kasa a yɛ kasa wɔn kasa a yɛ ama nunsia abɔ yɛ wobɛkae a promises deɛ aboa akɛseɛ hyehyɛ yɛ gegegagagegega Ghanafoɔ to aba tia yɛ mo bɛ reset ɔman to aba de ama mo over 1 million ɛyɛ na ɔman yɛ ne mo baayɛ ankyɛ May na motoo kanea buom ne nsuo buom. Sompa FM. Saa akɔdaa no ano ne yɛ nyinaa mu a ɛgya yɛ sɛ wɔne moon period ne a obi obi pɛ sɛ ɔgaga ontumi nka ne nan mu a bam July mo san de bɔ yi tiri so bio wɔ mu a di levy Yɛde yi levy bae. Wo sɛnde 100 cedis a, na otua 1 cedi. Mo se mo te. NPP akorɔmfoɔ keka nsɛm nyamaa. Ɛnɛ saa 100 cedis no a na anka wo sɛnde a ɛyɛ optional no a wobɛtua 1 cedi no, ɛnɛ wokɔtɔ petrol a 100 cedis a wobɛtua 8 cedis. Honeymoon period, Ghanafoɔ de hyɛ wɔn mu. Okay, yɛnkɔ yɛhwɛ. Yɛn nkɔtenkɔte a n'ano yi ara wɔasan aba abɛka akyerɛ yɛn sɛ first January 2026 mo san atum 9 point sɛn 9.5 o sɛ 9 point 9.8 aba dabi dabi mo nya abotire mo de etu mirika dodo me ne otuo champon na ɛbɛtena ase wɔbɛkae a Kaa sɛ o oh, gold board de eight point something something billion dollars aba nam si o sɛ ɛnɛ sɛ aba deɛ a ɛdeɛ mo hwɛ sɛ nneɛma ɛwɔ sɛ mo yɛ de ɛɛ sɛbi sɛbi ɛbɛma Ghanafoɔ ahoaheha a wɔn ɛyɛ dɛ ɛmmra because ɛyɛ sɛ kwan na ɛyɛ da a ɛta no sɛbi no meboa manka ne saa wa no. Na yɛn nkɔte nkɔte a deɛ mo de ma yɛ akɔ aba for 2026 ne sɛ mo tum na mo de akɔ na na ɔman ne adwumayɛfoɔ a ɛnɛ mo ma wɔn 9% no, saa adwumayɛfoɔ yi ara na yɛma wɔn 25% a saa berɛ no mokɔ taa wɔn akyi sɛ wɔn nyɛ dɛm wɔn nyɛ yɛkyerɛ because ɔban aban no at the time asisi wɔn 25%. Mo ba yɛ wama wɔn 9%, wɔma wɔn 9% wie a deɛ ɔsan de abɔ wɔn tiri so ne sɛ wode 9.11 na ɛba abɛka electricity ho. Nti ɛnɛ organized labour ɛyɛ dede, TUC obiara ɛkasa sɛ daabi suspend. Nti ɔman ne the government should get to work. You see, ɔman ne da biara meba meka kyerɛ sɛ when you artificially massage your way through na wokɔyɛ na inflation aba single digit ɛyɛ ɔman ne dollar yi aba fam yɛyɛ fees na yɛ 14.7 meboa ɛna aba 11 wokɔ alaba deɛ a no yɛ different ayi. But you see, weinom nyinaa aba no ɛyɛ determinant, ɛyɛ determinants for saa nneɛma weinom nyinaa. But ne nyinaa akyiri no kɔdwom nkɔhwɛ deɛ kɔ so, nneɛma boɔ nkɔ fam o, even sika koraa nipa de bɛtɔ koraa ebi ni hɔ. FM. Ahokyerɛ a ɛwɔ system nim no ɛdɔɔso. So sɛ mo san ba na mo de saa nneɛma weinom nyinaa ɛreba abɛbɔ bɔ ayi ɔbea Asante abɛtena ha yi ma no ma n'akwanya bɛka sɛ o dɔla no yɛayɛ ho adwuma. But you see, amammuo ɛgyina dɔla ne cedi so nko ara o, ɛyɛ nneɛma bebree, ɛyɛ wholesale, wei ka ho, wei ka ho, wei ka ho. Nti sɛ ɛnɛ aban no se ɔsan ba abɛto mu a, ɔman ne medwen ho a mente aseɛ. Mɛka sɛ daabi ama ɔban aban yi tone down kakra because wode mmirikatuo no adɔɔso. Ghanafoɔ de yɛ tu mmirika dodo o, ɔman ne because you see yɛto aba 1 year ni meboa. Hwɛ. 7th yes January. Yɛ NPP foɔ 7 December na yɛ 1 year. Woyɛ yɛ dɛn NPP ni ɔyɛ NPP ni, NDC ni nso yɛ NDC ni, wɔyɛ ne dɛn ɔyɛ NDC ni, but yɛmfa yɛn hofoɔ nso wɔ hɔ a ɔmo no ɛnyɛ nyɛ NPP na ɛnyɛ NDC na mmom nsɛm a wɔbɛka na atɔ n'akoma so na ɔbɛto ɛbɛgyina so ayɛ den ato aba de ama wo. Biara na ɛbaeɛ abere a na moyɛ campaign na mobɔ ntoa no a na moka nsɛm yɛba 24 hour economy bɛba aban adwumakuo biara ɛwɔ ɔman yi mu biara yɛde nnipa mmienu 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 bɛka ho, wei bɛyɛ na wapɔn 2, wei ba na wapɔn 7, wei ba na watoa so akɔpem anɔpa. Saa nhyɛ saa bɔhyɛ weinom nyinaa contributed to your massive victory. Ɔman ne mmaa Women Development Bank yɛde bɛba emu nsɛm kɛntɛn ma yɛbaeɛ a Ghanafoɔ no a wɔn nya akwanya a wɔyɛ adwuma koraa no, chief of staff ɔtwerɛ letter baako pɛ sɛ yɛmpam wɔn nyinaa, wɔn tete fie. Na de bia mba nka kyerɛ sɛ o NDC wɔn nya abotire yɛyɛ Bawumia adwuma no awie o de yɛyɛ Bawumia adwuma no wie 31st January no na yɛyi fi hɔ na Bawumia aba abɛyɛ yɛ na yɛte si mu a yɛde mu bɛtu mmirika papa. Okay. Ɔman ne eti wɔn tone down 9.8% ne deɛ ɛdɔɔso, wontumi nkɔma adwumayɛfoɔ 9% na wɔmba mbɛto electricity mu 9.8%. Yɛkɔ yɛ anaasɛ yɛbaeɛ? Yɛkɔ anaasɛ yɛbaeɛ korɔbea akɔ aba bio ma mente o. Yɛhwɛ tariffs ɛho nsɛm, TUC foɔ se aban ntwe nsan, ɔmo se PRC nyae deɛ ɔyɛ no, Beverages and Food Association nso so ɔnyae, minority foɔ so deɛ ɔmo no atum ɛkwa sɛ ekuo bɛyɛ mmiɛnsa ɛna ɔmo nyinaa ɛka sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛmmoa nti ɔmo nyae. Afei ɔmo apɛni kofoɔ nso sɛ DDEP, PDS ɛna National Cathedral ɛka ho bi ɛna ɛma NPP elusu yɛ. Maame ntie o. Ɔman me mu akye biom menkyia Senior Honorable Alidu Seidu ɛna mema hyɛ ɔmo kyɛ no bi ɔmo kurom kyɛ no bi nti no magye adwuma no yɛ ama no na ɔman ɛnɛ yi nso. Memfa akwanya yi so na menkyea Mister Omare. Mister Omare yɛ Forestry Services Division Ashanti Regional Manager. Ne nipa kɔ ɛyɛ adwuma a ɔkɔ ahomegyeɛ mu nti, Nyame yɛ adom efi ada edi yɛn anim yɛ yi, yɛyɛ send off de ama no. Moapam no anaa ɔkɔ ahomegyeɛ mu? Oh, wanya 60 years. Ɛyɛ NDC nsɛm yi abia. Mpakyɛ wanya 60 years. Ah, okay. Nti ɔkɔ retirement nti ne send off no wɔn bɛyɛ wɔ Oratory Park. Ɔman yi, meto nsa frɛ obiara sɛ ɔmmɛtaa n'akyi na afei forestry foɔ nso obi a ɔwɔ the whole Ghana mmra. Afei ɔman mekyia kuku a ɔtete me paa na anasɛ woba me sɛ ah, maduru ha. Nti ɔman memfa kwanya wei so nkyia regional minister ne me regional chairman. Regional chairman sɛ ɔbɛsa contest biom. Nti regional chairman Nana Kwasi. Ah, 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 saa na amanfoɔ kɛkɛ deɛ. Hwan na hwan na ɔbɛ contest no? Eh, menyɛ sure. Me akora bi ana ɛyɛ nkeka nkeka ebi obi ahyɛ da anya anya akokoduro ma. Me te se yɛse regional organizer no, ɛfɛ nsɛ yi. Yɛse mate sɛ sɛ Isham wɔ Jubilee House ɔho. Ɔwɔ ɔwɔ deputy regional minister. Masa mo saa line na mo yɛ yɛ no yɛ yɛ wura kyerɛ. There are 16 regional meba meba mba. There are 16 regional organizers a yɛsi wɔn yɛ liaison officers to the region yeah. connected to the president ɛnyɛ deputy minister ɛyɛ deputy minister communist imperial taxes na mo de adada yɛ masa ɛyɛ deputy minister. Mese asɛm wei asɛm wei you will never convince me. Ɛ wokɔ region bi a okay meba meba okay hold on hold on hold on hold on hold on Isham the position as a liaison officer to the president and the regional ɛkyerɛ sɛ. So can I explain? Explain o de obi anye di. A deputy minister. Ɛwɔ salary ɔwɔ V8. Ɔwɔ ɛɛ saloon car. Aban han dan ma no. Aban tua ne ka. Bibia security gardener, cooker, everything is entitled to a deputy minister of state. Okay. Positions na ɛɛ Isham ho ediye no. Obi ani hɔ benefit one inch of it. Wɔn nyinaa wɔ cars. No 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 obi a ah. Wɔn nyinaa wɔ cars. V8. Oh, wɔn ka kyerɛ Isham yusu. Isham oyusu oyusu brand new pickup. Aba. Me Isham de aba mi ɔfɔ. Na sɛ ɛno no nyɛ V8. Ɛyɛ ɛyɛ brand new. Ɛnyɛ V8. Oh please. Ɛ deputy ɔkyerɛkyerɛ sɛ deputy minister yɛ ma no V8. Wohu deputy minister wo yɛ V8 na ɔno ne. Ɛnyɛ no korɛ. Okay. Meba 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 ɔmo condition of service dɛ. Ɔtima ne nkasa ɔkasa woso nso ne mu. Ɛ yɛ Krɔbea kasa. Krɔbea address me. Address me. Condition of service me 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 nkenkan yɛ but I am telling you what is basic a akora akora anim. Is Isham paid? As a deputy minister. When the deputy minister is taking like 17,000, 20,000, Isham is not even taking. Na presidential staffer bi a deputy minister. Na Isham ɔde ne salary akyerɛ. Presidential staffer. Presidential staffers. No, but they were called as presidential staffers. 16 liaison, no, they were said say they are presidential staffers. Okay, Liaison. I recall. Uh-huh. I recall. So if a presidential staffer to Alidu's understanding, ɛyɛ a deputy minister there, ɛnyɛ mo. 120 ministers no ɛne ministers no mu na bɛ 200 because presidential. Ɛnyɛ no deɛ ɛka deɛ yɛ ka yɛ deɛ ɛsi sisi yɛ. Ɔmɔ ɛmi mi kyerɛ wo sɛ they are not deputy ministers. They are. Aba. All right, all right, all right, all right. Beba, so, let, let's not let's not shift post. Let's not shift post. Bajo, bajo, bajo. Hello, hello. Eh, eh, me do mo phone. Me do mo microphone. Wo na off no. Ma me tie. Ne microphone yɛ off. Eh, um, eh, Krɔbi ayɛ nkasa. Me ana me kɔfa asɛm no baɛ. Me se, hello, hello, hello. Your microphone, eh, how, tell me, tell me, tell me. Me a me tia no. Me a me tia no. I don't get bullied by Alidu. Eti me se kasa. Oh, no, he will not interject. Go ahead, go ahead. Go ahead. Wonim, me baeɛ na wɔka NPP, oh, no, ɛnka topic no bɛyɛ, he waits in in, sɛ NPP ɛna ɛdeɛ ndeɛ yi. That is true. Da bi a meka m'asɛm sɛ, ɔman, let's be real, yɛn NDC foɔ first, ma ne yɛka sɛ, wokɔ ve. Wokɔ various campuses no a, na NPP da bi a na wɔn kuta huge numbers. But ɛnnɛ yi, various campuses no mabu no nyinaa ɛde amirika ba NDC. Why is it so? Hwɛ nsɛm no a NPP foɔ no ara ɛka de tia Bawumia. To the extent that wɔn de ne kurom nyinaa sɛ ne ɔno ara ne kurom koraa baabi ɛto aba onya zero. Nti ɔyɛ hɔhoɔ, ɔyɛ ɔyɛ missionary ɛna ɔbɛwura party no mu, ɔyɛ deɛ deɛ yi. Mmabunu a mowɔ moyɛ Northerners, I want to use that word Northerners, mo nyinaa montu mmirika mmra MDC. You are 100% welcome because wokɔ NPP mu na wo rise through the ranks na wobɛpɛ position adi a, yɛbɛka kyerɛ wo sɛ woyɛ mercenary. Woyi wo firi abɔnten ɛna wabɛwura party no mu nti woyɛ de woyɛ biribi a ɛnyɛ yie. I have heard this from eh, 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 Kwaku Asante Boateng, Dwaso MP. I have heard this from top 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 big guys, those who call the shot ɛwɔ NPP mu. Na atɔsi hwan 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 na ɔka ya ɛyi Bawumia wabɛyɛ ɛ ɛ ɛ pre, vice president ɛna NPP foɔ redi n'atam regu ne ho fi. Matie ɔhene bi a ɔse ne yere yɛ slay queen nti wɔn nyinaa Bawumia yɛ sankwas. So woyɛ youth, woyɛ youth nnɛ na ɔman yɛn nyinaa me me kɛse yɛn nyinaa yɛayɛ NPP adwuma bebree o. Yeah, I know. Before sɛ yɛbɛyɛ journalism ne yɛyɛ NPP adwuma. Yɛbɛyɛ journalism na yɛ yɛ nneɛma bi mpo no yɛyɛ biases towards them. But nneɛma a NPP foɔ de bɛdi wo, nsɛm a wɔbɛka kyerɛ wo, wo deɛ waa woyɛ woyɛ Asanteni sɛdeɛ ɔyɛ Asanteni o, but wɔbɛhu sɛ wo no woyɛ woyɛ lesser human to ɔno. Ɛna ɛne yɛn nyinaa youth no nyinaa de bum ɛkɔgu NDC, yɛnye asomdwie ɛna obiara no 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 asɛm a meka yi ɛno a na aba yɛ a woka yi ɛnyɛ na wotu wɔn fo sɛ wɔn hwɛ wɔn kasa yie. Me mekyerɛ wo sɛ saa nneɛma yi nti na NDC bɛkɔ so ayɛ dɛn atena ase. Owura bi ka asɛm bi sɛ, Now NPP, wɔn afotuofoɔ yɛ hwan? Yɛnyi Ɔmampanyin Kufuor. Wɔn afotuofoɔ yɛ hwan? Wɔn afotufoɔ yɛ hwan? Nneɛma a ɛkɔ so ne nsɛm a wɔka de tia Bawumia ne wɔn ho no, ɛsɛ yɛdu nkatia NDC wobɛtumi ayɛ wei? Wɔasuspɛnde wo dadaada. Wɔasuspɛnde wo dadaada. Wontumi koraa nka wɔn ɛwɔ a word. Bɛn na Bawumia ɛna obi edi n'atam. NDC foɔ yɛka bi a, ɛfɔ bɛn na yɛdi yi? Mo na motɔn no, ɛna yɛn nso yɛtɔ, ɛna yɛn nso yɛka yɛn asɛm kyerɛ nipa. Sɛ saa aberanteɛ yi a NPP foɔ sɛ ɔyɛ hɔhoɔ na ɔte aburokyi na ɔnɛse, ebi mpo se ɔnɛse na ɔkyerɛ adeɛ so na ɔnyɛ lecturer biara a wɔn gu papa yi ho fi no, yɛn ne NDC foɔ, me nso mɛtena mu kɛse Bawumia, NPP foɔ sɛ na ɔnyɛ lecturer ɛwɔ ɛwɔ UK bi nti wɔn boa a, ɔman mpakyɛ wode me kɔ court ma no yɛ yie. From your own mouth, mo na mo ka ha o. Deɛ woka no yɛ reported speech, wonyɛ mfomsoɔ koraa. Exactly! Nti me me point no ne sɛ, youth no a ɛba ɛwɔ Ghana no, ɔman, they should shift their focus and attention on the NDC. Okay, tariff. Ɔman, tariff, it's true. Ma makenkan eh, Food and Beverages Association ɛne wei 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 ɛse aban no ntone down kakra. Na nkɔmmɔ no a na me nua Alidu die no nyinaa no, ɔkɔ a na waba single digit. During your time, a dollar was 14.7. Yɛ kora yɛse ɛyɛ 16. Let's assume sɛ 14.7. Wokuta $100,000 a, ɛyɛ 1.4 billion. Ɛna wokuta $100,000 a, ɛyɛ little over 1 billion. Wasave sɛyi. Wasave huge. Yes. Ah, Alidu. Alidu. Na na wotumi ɛhyɛ wo ho so yɛ. Ebere bi me ba ha. Ebere bi me ba. Na kasa ɔka yɛ obi afrɛ. Ebere bi me ba ha. Me ne ɔman hene ɛyɛ saa discussion a wɔka yi sɛ plastic rubber a ne nkora no yɛfrɛ no chop box nkora no ɛde kɔ dwom ɛde kɔ secondary school na yɛ 500 cedi na ɛyi no ba ɛsɛla no ne profit da so. Ɛduruu sɛ ɛpikiiɛ no, MP, ɛɛ, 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 dwomfoɔ maa no, ɛno ara no, ɛsan ɛpagya de kɔ thousand, 1,800. So ɛduru baabi a, ɛyɛ a na meka, ada no me ne owura bi a Nyame ato ne nsam ne yɛhyia ne yɛdi nkɔmmɔ, ɔse, dɔla ba fam a, woyɛ aban no ate sɛ dɔla ba fam a, woka w'ano ma dɔla no, nnipa hu sɛ dɔla ba fam. But wɔn business community no mmoa wɔn. Ɛna mese adɛn? Ɔse, Korɔbea, sɛ dɔla ba fam a, me meyɛ dwadini, makɔfa phone yi, mose dɔla ba fam ampa, meba mate so kakra. But deɛ ɔte dwom na ɔretɔn no, because ɛnyɛ me na me control price no nti, ɔbɛfa firi me hɔ fofoofo na ɔde akɔgu table so de agye aboɔden. Nti me na mede me sika kɔfaa dɔla no, mede me dɔla kɔfaa nneɛma no baeɛ no, me interest yɛ deɛn? Me benefit yɛ deɛn? Ɔno ɔrebɛfa no, aka kyerɛ me sɛ obi ate so, me nso mente so. Meanwhile, ɔfa no de kɔgu dwa mu a, na watom. Sɛdeɛ wo Alidu me no mmienu nyinaa di adanseɛ sɛ yɛnni a control market price wɔ Ghana ha nti no, obiara bɔ ne tirim. Aberɛ ma metaa nka sɛ me Toyota Camry a asɛe a mese metɔn koraa. Na dollar no NPP tam na ɛyɛ 16 ne 17 no, na wɔse engine no gyina boss ɔman ɛyɛ 180 million which is 18,000. Dollar baa fam bɛduru 10 ne 11 just about 2 3 weeks mefrɛ aberanteɛ na ɔtɔn engine sɛ mpɛ sɛ afei na mbɛhwɛ no sɛ mɛtumi atɔ bi a, wɔse ɛyɛ 24,000. 6,000 difference. Ɛna mebisa no sɛ na sɛ dollar so ate ɛna port charges koraa no ɛyɛ major determining factors no ɛno nso so ate aba fam aba fam aba fam why? Ɔse saa na ɔde ne nneɛma agyeɛ nti mpaa me mɛtɔ me paa ma memfa me NDC asɛm bi ama hɔ. Ɛna me se nti deɛ na ɔpɛ sɛ NDC nyɛ ɛma ne ho ntɔ no ɔsɛ sɛ dollar no te ba ɛna me se dollar no yɛ 16 wosi engine no yɛ 18,000 dollar ba 11 engine no kɔ 24,000 logic bɛn na apɛ sɛ ɔka kyerɛ me ɛhɔ a na ɔka kyerɛ me nti Alidu me no mmienu nyinaa let's start a a a a a a depoliticizing conversation na yɛnka sɛ baabi a aduru no one day one day one day NDC yɛn nso yɛbɛfiri aban mu one day one day one day nyame ma yɛ a NPP mu nso bɛba aban mu this trajectory will always be there sɛ yɛ nyɛ obi na bɛkyerɛ deɛ mefa me nneɛma boɔ nye ɔpa afa dollar bra one to one yɛ deɛ deɛ yɛ nneɛma boɔ bɛgye yɛ deɛ bɛgye yɛ ɛba saa na senior wo yere ɛne me yere ne yɛ busua akɔ dwom kɔtɔ nneɛma woka sɛ dollar aba fam a ɛdeɛ na ɔno wɔde bɛhu o ɛdeɛ na ɔde bɛhu sɛ dollar aba fam mesrɛ ɔman Ghana NDC yɛwɔ the majority huge majority. Enti Let's start that asɛm no sɛ conversation. there is an increment in tariffs beginning January 1st. Exactly. Beverages and Food Association, Yes. Minority, TUC, the body says that it is outrageous. Nti ɔmo rescind. What are you saying? Me point no ne sɛ aban esusu sɛ obetumi atie deɛ minority ne TUC ne obi ɛka a, government should give them an attention. Let's sit down. Because mumiefa si yɛ government does not control PURC. Government, he doesn't control the modus of operandi of TURC. PURC. PURC. But many a times, government can come in and tell PURC that hold on with your increment. Increment, exactly. Because so the But you government see- it has a supervisory role over. Exactly, which I agree with you. Enti na meka sɛ, those who sought to do politics with it, it's dead on arrival. The point is, aban ɛnfa n'asonto fam, ɔntie the concerns of minority, ɔntie the concerns of majority, ɔntie the concerns of PU, friend say TUC and food and beverages, any other individuals. Ɔsɛ yɛto petrol mu, yɛto akatua mu 9%, ɛna yɛato petrol mu 9%, ɛyi tariffs mu 9%. Nti mi nua Alidu yɛ politics. Ah, Alidu, the point is, saa tam na na wode dollar kɔɔ 17 no, na wotua ne kasa yi, na wɔde tɔ nneɛma sɛyi, ɛna dollar baaka at 9 no, yɛtua ne kasa yi, na saa sika korɔ naa no, wɔde bɛtɔ nneɛma sɛyi. Ɛhɔ deɛ, ɔma tobo ɛnyɛ dwo ɛnyɛ bantene mu ko ne ɛnkyene nko ara tobo na iron rod iron rods 1 ton na yɛ 18,000 sɛyi. Oh. Nitiwa, oh, go ahead. Na iron rods yɛ 18,000 20 something thousand. Mepa kyɛw iron rods ɛnɛ yi obu ne boɔ yɛ sɛyi. Cement na wɔde gye 13,000 ɛyi ɛfrɛ no sɛ 130 140 ɛnɛ aba ebi yɛ 85 ebi yɛ NDC NPP time na cement yɛ 85. Na ɛyɛ sɛyi. Na 85 cedis. Ɛnɛ. Wofra bɛmɛ dɔlɛ. Yɛtɔn no 120. Ah, wosɛ wofra. Alidu sɛ wofra bɛmɛ. Cement, cement. Yes. Cement. Cement was 85, 90. Akɛseɛ no yɛ 90, 85. Cement never went to 100 cedis. NPP. Meme kyerɛ wo sɛ ɔman kaa ne boɔ yɛ sɛe ɛnɛ ɛyɛ sɛe mbatɔ mate wase wode dum microphone na ɔyɛ wotete Me too. Enti deɛ meka ne sɛ consensus a aban de aba no John Mahama aban nyɛ aban te sɛ Nana Akufo-Addo ɔbɛ rubbish nneɛma nyinaa off daabi John Mahama yɛwura president ɔdawuroma wotie me a anaa wo mpanyinfoɔ etie me no consensus a TUC araise consensus a ɛɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ Food and Beverages Association foɔ araise consensus a minority koraa de ebi bi wɔn de bɛyɛ politics but wɔn nso araise no aban tie me yɛn nyinaa yɛnkɔ drawing ɛɛ table no so yɛnkɔ hwɛ biem yɛnhwɛ deɛ factors naa ɛma ɛɛ increment yi aba yɛn discuss Kwasi Buroni bɛka sɛ holistically yɛn depoliticize no na yɛnhwɛ sɛ ɛbɛtumi aboa as ɛɛ ntesoɔ bɛtumi aba ebia instead of 9 ɔma revise no okay ebia yɛtena ase yɛ wei no anyway ɛnso deɛ because factors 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 mo yɛnka ho sɛ electricity foɔ, water foɔ, ɛne gas foɔ, ɔmo nyinaa de de ɔmo demands ɛkɔ P ɛɛ PURC na ɔmo nso atabulate ne nyinaa na ɔmo ayɛ ɔmo calculation ahu increment ɔde ba a ɛyɛ yie ɛna ɔde aba ɛna consensus aba ho. Mɛsrɛ sɛ sɛ ɛyɛ ɔman ne yɛsom no na ɔman no nso pɛ ɛneyɛ papa firi yɛ hɔ ɛnɛ kanea gyina so ɛnɛ biribi a ɛkɔ so one day aburokyi kora one day mo sɛ power bi ɛde hwem na asan ba na ɛyɛ saa na ɛteɛ. Okay. Ɛnu bàtɛ ɔwɔ so ba ɔwɔ tie. Bàtɛ bɛba yɛ mɛ kan yɛ gyina so. Egyina so eti na mi kyerɛ sɛ. Mi fie. Wo fie gya sɛ nsuo tɔ yɛ na ebi ɛyɛ mi mi fie yɛ nu mi light yɛ nu mi light. So what is the difference? Menka sɛ menka o ba nkasa dum sɔ wɔ hɔ kasa yɛ dum kanea dum sɔ wɔ he dum sɔ biara ni hɔ aludu dum sɔ biara ni hɔ aludu dum sɔ biara ni hɔ aludu wo fie yɛ dum kanea kɔhyɛ kɔhyɛ o plant ne wo ebi kura wɔayi asa. Wo prepaid asa. Dum so ni baabi a wo prepaid asa. Yɛnkɔ yɛ ni yɛnkɔ yɛ ni. Sátadé wo yɛ minya hyɛ yi ɛyɛ sɛ bi a ɛsɛn baabi a aka bɛ nya. Yɛnkɔ. Wọ́n sábà tẹ ase yɛ yɛ dum kan. Alidu ɔbɛpɛni Kufuor sɛ DDEP. Bàjọ́ time aso. DDEP ɛɛ ɛka de sɛ ɛɛ National Cathedral ɛna ɛɛ deɛ ɔde bɛka ho no aha ɛna ɛma mo mo lusu yɛ maame tie o asɛm a mede bɛba a ɔno wotie ne kɔ bi. Ɔhu sɛ ɔman no afidie no ɔhu hyɛ sɛ kye aboa no a ne su nko gyaa no a ne su ɛnɛ sɛ ɔbɛ bɛtena ha yi ɛna yɛn depoliticize ee mo ɛnɛ deɛ yɛn depoliticize biribiara yɛn depoliticize kanea Ghana a saa nkurɔfoɔ wɔ adeɛ ɔmo de yɛ asɛ me me ka paa sɛ kɔ bia sɛ yi ɛ kɔ wia asante mu ntie NPP ɔn yɛntena aban mu nkɔpem sɛ Yesu bɛba o. Mmerɛ bi bɛba a yɛbɛkɔ nkyɛn ama mo nso moaba. Enti momma yɛnhu no sɛ ɛyɛ ɔman na yɛkyekyere because yɛkyekyere deɛ ɛyɛ yie a ɛyɛ yie ma yɛn nyinaa. Ɛwɔ yɛmfa ho ne yɛmfa ho ne yɛmfa ho. Ɔhu sɛ nnɛ ɛtwetwere wɔn bo. Wɔn kɔtɔ plane. Wɔn kɔtɔ plane nnɛ. 60 million. 60 million. Wɔn sɛ wɔn hu deɛ wɔn bɛka ho. Defense ni ni hɔ. Because of the ɔka ne ho. Two presidential Two jets. presidential jets. $60 million. Ɛnyɛ o, ɛyɛ nfa akɔ no, ɛyɛ kama, ɛyɛ gyɛgyɛ. Ɛnɛ, mo nkɔmɔ asesa. Ɔman ne. Hwɛ ɛnɛ galamsey, ɛhwe yɛn nyinaa. Saa nkurɔfoɔ wɔ yi mu nsɛm a wɔn kaa abere a wɔn te nkyɛn. Sɛ woti woti bi. Ɔman ne. Ɛna yɛ declare state of emergency. Ɛnɛ deɛ, wɔn baa state of emergency, saa aborɔfo no asesa. Ɔmampanin sɛ national security sɛ ɛnuru hɔ. Na yɛ ta na ɛduru hɔ. Wɔn bɛtumi asɔ. Nanso ɛnɛ atu atese meboa. Na yɛ ka no yɛ o declare state of emergency. Ayɛ declare ɛnu nti na bi a Ghana fo tuti a ɛdi mo baa yɛ. Nti wɔn baa yɛ no declare. Wɔn baa yɛ declare. Na nsi ɔman yɛ ne ɔmanpanyin dada akofoɔ yɛ papa akasa yɛtie n'aso pɛm ba wonim ɔman ne ɛɛ ɔn sɛ wotie ne kasa mu no a ɔbɔ Nana Akufo Addo amamuo no aba so yeah. Sɛ wohwɛ yɛbaeɛ ɛna ɛyɛ open secret obiara bɛdi adanse wɔ Ghana ha sɛ from 2017 no a yɛbaeɛ no ɔman ne na nneɛma ɛkɔ yie paa nneɛma kɔ yie up to 2019 up to 2019 yeah. In fact 2020 first quarter yeah. na me wɔ na me yɛ MC nti me nim nneɛma a na ɛkɔ it is true ɔman ne nsɛm a yɛyɛ I was an integral part of the campaign in 2016 nsɛm a yɛka yɛbɔ hyɛ akɛseɛ a yɛhyɛ Ghanafoɔ nyinara yɛba a yɛbɛ make sure sɛ dumsɔ no a mogyae to yɛ kɔn no yɛbɛ make sure sɛ yɛbɛyi afi hɔ yɛyi fi hɔ nursing and teacher training allowance yɛka sɛ yɛde bɛba no yɛde bɛba free SHS yɛka sɛ yɛde bɛba no yɛde bɛba nti wohwɛ saa berɛ no a ɔman no na biribiara ɛkɔ so o kɔpem sɛ sɛbi sɛbi COVID baeɛ COVID baeɛ no ɔman no yɛto ɔman no nyinaa mu plane tu ebi mma kaa nkɔ ɛmma wokora wo fie efie a yɛtete mu koraa na ɛsɛ obiara nka dɛm eti ɛma nneɛma ɛhete yɛ hard na ɔman no yɛte yɛyɛ nipa yi deɛ problem deɛ ɛbɛba o but your ability to find solution to the problem na ɛkyerɛ sɛ wonim deɛ woyɛ woyɛ leader ade na bɛto yɛ kwan mu na na Akufo Addo obiara nka bi anhyɛm including yɛn nyinaa at the time a ne yɛn nyinaa wɔ office yɛanka bi anhyɛm da sɛ yɛ adeɛ bi bɛba a ɛbɛhete yɛn ɛna bɛto yɛ kwan mu ɔman ne ɛnyɛ easy yɛtena office four quarters first quarter second quarter third quarter fourth quarter common fund ama wobɛkae a saa berɛ no yes ahokyerɛ paa yɛ ho kyerɛ yɛ yie paa because woyɛ MC biribiara si a yɛhwɛ wo kɔden data sɛ chief sɛ yɛyɛ deden sɛ bia wɔkɔpɛ bosea wo yɛnom nyinaa yɛde yɛ sika pre-finance activities a ɛbɛpem sɛ yɛfi office nyinaa yɛafa ɛbɛpem ɛnɛ yɛafa ama yɛ ne nyinaa ne sɛ saa berɛ no ɛbaeɛ no na akɔyɛ sɛ nneɛma bi wɔ hɔ no mu adeɛ ɛyɛ usual things were not even usual at the time yeah. Because ɛbɛba aba abɛto kwan mu the prefer the unusual the normal exactly unusual normal so nneɛma wɔ enum nyinaa na kɔfa saa DDEP wɔ enum nyinaa baeɛ so meyɛ deɛ ɛbɛ dɛn ne sɛ yɛ papa Kufuor acknowledge sɛ Nana Akufo Addo amamuo no na kɔ yie kɔpem sɛ ebeduru saa berɛ no yɛn nyinaa nso yɛnim sɛ in fact yɛbɛduru saa berɛ no deɛ nneɛma gye nsamu. But DDEP was very unpopular. Yes. Ne nyinaa And no and it was asoɔden. Ne nyinaa no ɔman ne. Because we all know from grapevine which has been confirmed that Dr. Mahmoud Bawumia Oh, he was against it. vehemently opposed and even did a PowerPoint presentation in cabinet. Ɛno na ɛma adeɛ kyeeɛ na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo nyaa akokoduro ka kyerɛ Ghanafoɔ there There shall will be not no be. Yes, haircut. exactly. Then in the evening you meet your cabinet, your kitchen cabinet and Ofori Atta sɛ sɛ wama no anyɛ a sɛ ɔbɛ resign o sɛ mmoa o na wama no akɔyɛ. Ɛnyɛ nsɛm nyinaa na yɛka. Nti at a point in time na Nana Addo so so abahyɛ bɔne wɔ ne mu. Exactly. Na ɔtie ne nuanom no dodo than even cabinet. Exactly. Because sɛ didi hwɛ But Alidu Alidu, you don't expect 800,000 Ghanaians sika. Now 800,000 no sɛ meyɛ calculation a if each has one dependent a ɛyɛ 1.7 million ɔmo na ɛto abɛte amo no. Yeah, it's true. But ɔde mi count. It's true. Yàda yɛ tum. 800 no Yeah, one independent one dependent Yɛ gye tum. multiply 1.6 mi bɔ a Yɛ gye tum. 800 mmienu nyɛ 1.6 Yes, yɛ gye aba ne yɛto yɛ no so ɛno na mo lusu yɛ. Yɛ gye tum. Yɛ gye tum paa. Ɔman no yɛ gye tum. Eti sɛ wɔn nyinaa ba na wonim na wosan akɔka sɛ Bawumia na ba yɛ lusu yɛ Bawumia nti na elusu yɛ a yɛn no bi ɛne wɔn Ali nyinaa. de woyɛ smart speaker ɔn baabi a ɔde asɛm no akɔ hɔ Ɔman no adwuma mi ne wɔn ayɛ. ɔn baabi a Ali de di asɛm ɔde akɔ Ali de ɔnyɛ o. Adwuma mi ne wɔn ayɛ. Eti ɔman no si eti deɛ yɛ ka kusi nyinaa. Wa lu si na mi kɔ. Deɛ yɛ ka kusi nyinaa sɛ ɔman NDC foɔ ɔmo nyɛ papa. Mampanyin dada Akufoɔ nsɛm a ɔkaeɛ nyinaa abasobɔ a ɔbɔɔ Nana Akufo-Addo deɛ wɔn anka ho. Ɛna ae ɔno koraa se yes DDP agye tom paa sɛ mistake kɛseɛ ɛna ɛbaeɛ. National Cathedral mo gye tom sɛ National mistake. Cathedral oh National Cathedral deɛ wɔn ayɛ ne me watu kwan akɔ amanaman bebree yɛn nyinaa yɛn nyinaa Nkyerɛmu no amma yie ɛna nteaseɛ amma yɛ na sikasɛm and there was a lot of propaganda also Around against from NDC. the National Cathedral NDC tumi from the opposition oh yes demonstration ɛno nso deɛ ɔmo yɛ ho adwuma paa ɛhyɛ nkurɔfoɔ abufuo yeah. So we couldn't craft our communication Well. around well, but they capitalized on that and use it against and use it against all us right and ma made it ma unpopular. maame ntie Krobea Krobea They did well. We are 1 year in government. What are they capitalizing? If at least you created a mess, which you are admitting that we capitalize on that for political profit. 1 year, mention any one single scandal you know. Oh, it's not capitalize. No, but National Cathedral, Rule of law they have has been been cleared. thrown to the dogs Omo, there was no scandal. National Cathedral, aba abɔnten sɛ obi amfɛ sika bia. But let me tell you, President Mahama has, when he received 1 year wabɛpam nkurɔfoɔ mma sɛ Oh, Alidu, Emre aka mi etie ni. 1 year rule of law has been thrown to the dogs. Mo aba abɛyɛ judicial coup d'etat. So Ɛyi you si two deɛ you two ɛfiri hɔ. capitalize on it. Dɛm sɛ ɔsɛ yɛn ka nsɛm. Maame tie o. Krobea. Oh, Alidu, ma Krobea nkasa. Ah, wo de wo wia, wo de fa fa replay fa wie. Ma ye tie Alidu ah, kasa kasa. Ma du microphone o, kasa. Wotu amena to that huge amount. Ɔman yɛn, mɛmi yɛ Kristoni. I believe in Christian. That's why I am a Christian. Ɔman yɛn, on any day, any time, I will support the National Cathedral. President Mahama addressing the clergy recently. Catholic Bishop Conference for ne ada asɔfo bi ɔka sɛ National Cathedral, ɔno president being a Christian, ɛnka sɛ National Cathedral is a bad thing, but report a wahu no ɛyɛ asefem, so ɔde ama adekɔ for a forensic audit sɛ there should be a forensic audit. In fact, ɔmo a ɔmo di anim, Professor Onyina Even after KPMG report na ba ni nyinaa no. Ɔse the KPMG report no substance of it ɛna NPP foɔ capitalize here. Ɔmo nya time and read the entire report. He has forwarded to the Attorney General for forensic audit pɛ deɛ ɔno wahu. Me se wa forward the ama Attorney General. Sɛ bi a they will give it to a body. Yes, ɔmo fa kɔ forensic. So Kasa ah. Alidu, me no si ase na bɛrɛ mi. Bajo bajo kasa kasa. Enti deɛ ɔmo ɛyɛ wie na ɔmo wie a bibi anim a those in Involved no, ɔmo ho sɔn. Obi ɔmo ho so bibi wɔ mu a, we will deal with the issues as it is. Number two, saa nsɛm no nyinaa akyire no, DDEP ɛnyɛ ɔmampanyin Kufuor na ebedi kan aka. Let's get it clear. President Akufo-Addo in London ɛka sɛ one of the most unpopular decision he took in government was DDEP. National Cathedral, he toned down on it, was DDEP. But the NPP foɔ were hell bent to discuss DDEP to every length. No, Abba, when did you accept it? Oh, two opposition. When did you accept it, huh? When did you accept it? When you were in government, that it was a bad decision. That was why Bawumia ekiki. You stop, stop, stop of Bawumia because Bawumia there. And do maybe I mean, if you say the NPP foɔ no, I'm the young, I ask from what I say, Kasa. which I have said already. To us. Who do who you know Bawumia? We are also already there. Yeah, yes, Hello. Which have a Kɔsu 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 kɔsu. Eti deɛ meka ne sɛ ɔmampanyin sɛ DDEP, ɔmampanyin foɔ sɛ DDEP ɔka tere o. National Cathedral na PDS. Ɛna PDS, PDS nko ara, Peter Amewu, oh, Peter Amewu n'ankasa no mu kasa a yɛyii no, yɛde agya Aboakye Gyako baa yɛ nso yɛyii no na kyerɛ wo sɛ PDS no was huge scandal sɛ wo sɛ wokɔ wokɔpɛ besia wowura dwom ayi akakra yi afɔre atase sia wɔtumi raise about 1.2 billion. Ɔman ne yɛkyekyere o. John Mahama ɔnyɛ soro abɔfoɔ, ɔyɛ nipa. Appointees ɔmo nyɛ soro abɔfoɔ, obi bɛtumi ayɛ mfomsoɔ. Ɔman, National Cathedral alone, NPP foɔ eh, eh, wicked mismanagement ɛkɔɔ so no because at a point, wokae covid, covid deɛ baae, yɛgye tom. Mede bɛto yɛ a, yɛbɛsi ano, yɛbɛyɛ nhyehyɛeɛ de asi ano. Wokae NPP woman organizer baako a na ɔwɔ Esrem hɔ sɛ ɔno yɛmaa no 1 billion sɛ ɔnye nto ne ho. Ɔkae ɔno ara ne nnipa na ɛdi nkɔmmɔ ɛna sika no afoforo no nti ɔkaa sɛ COVID baeɛ no Wanya ne deɛ. ɔnyɛ 1 billion. Menim me nnamfofoɔ a mempɛ sɛ mɛtra bɔ wɔn din. Ebinom nya 30,000, 40,000. Wɔn yɛ known NPP foɔ. Me MC saa time no saa yɛ parliamentary candidate manya one kobo. Ɛyɛ nti ɛna wɔn nti meka sɛ obiara o aba. Ɛno nso ɛ. Meka sɛ obiara mabɔ wo din. Women organizer ɔka yɛ deɛ wontumi dispute yɛ. Ɛnti wɔ se wɔnyɛ ɔno ɛnti mpatwɔ kɔ ɔno ato boɔ no mmɛka deɛ wo nkae. Deɛ ɔno aka wɔ bi ate no. Wo deɛ meka na ka me prove mɛ na prove. Ba ɔno deɛ ɛwɔ baabi a. Sɛ wɔ se yɛmaa no 1 billion. Ɛna meka sɛ menim me ho nnamfofoɔ bi a. Ɔmo nso nya bi. Ɔmo nso nya bebree. But ɛho hia for ahasɛm abɛtena no For public exposure. Nti mi kyerɛ wo sɛ COVID no also admit sɛ nneɛma bi nso kɔɔ so under COVID a it was very bad. Let's accept it sɛ nipa no de yaw ne kasa yɛ sɛ ɔkasa firi ɔsereɛ deɛ ndie mu no. Let's accept it sɛ COVID nso nipa no bi yɛ nneɛma bi a na ase fam da bi a meka ɔman ɛna onim ɔka sɛ bia mi de ɔsɛ in Ashanti Region, MP NDC are making significant inroads when it comes to election and election results. Same way, Volta Region, those days, wobɛkɔ sɛ NPP bɛwɔ hɔ no, baabi wɔ wobɛtumi anya zero, ɛna baabi wɔ hɔ a wobɛtumi anya bi a 20. Wɔde ofiri 20 na ɔkɔ 30. Akwa bi ka yɛ communicator baako ka kyerɛ me sɛ Jacobu, baabi wɔ hɔ na ɔmo to ɔbaa na those days na NPP NDC tumi nya 30, ɛtumi nya 15, 16. Saa nkurɔfoɔ no koraa so nim wɔn. Ɛnɛ yi NPP foɔ tumi nya 4, NDC tumi nya ɛwɔ Jacobu ne ne mpɔtamu. Ona sɛ ɛsoa me yɛ baabi a ne yɛwɔ no. Na wɔn nto aba ma NDC nya 25, 30 koraa da. This election they had over 115, 120. When those results started coming, ɛna maa mi tena ase election day no, yɛ tena ase anam se NPP fɔ ɔmo nkɔda. Na sɛ ɔmo hyɛ Na aba wei deɛ obiara yɛ sɛ o mɛ ntra. It's over. Ɛnti wonim. It's over. Ɛnna yɛkɔto saa aba no ɔbɔ Dabi wo bisi. Asɛm bi a woka yɛ a me nso meka bi aka wo. Mo ano si na yɛ brɛ na so na baabi mi. Yɛadu wei, yɛhia sɛ wobɛyɛ mpuntudwuma na nneɛma no a wobɛyɛ no ɛbɛyɛ visible ama nnipa nyinaa hu sɛ woyɛ adwuma. So I mean It's that not just it's not just But mɛka kyerɛ mo korɔ bi anɔpa na me ne boa ma mo di nkɔmmɔ. Mo nkwadaa ne mmeranteɛ a wɔwɔ Kumase ha a adom ɛdom wɔn a yɛama wɔn positions a wɔn gu nkran a wɔn adundum wɔn phone akyɛnkyɛnkyɛngy wɔn number, mo ne wɔn nkasa. Because mmabunu no bebree ɛwɔ ha sisi a NDC mmabunu bebree a it is too early sɛ yɛama wo position as CEO na wofi mmabunu asɛ deɛ wakɔtena nkran ti sisi adeɛ. ND NPP did same and they suffered in Ashanti Region. Me makɔ nkran many times for me personal deɛ deɛ wonim no mpo sɛ wei wonim no no ohun mpo a ɛyɛ me nua na te sɛ mekɔ bi ti aba hwim. Aye. And not one, not two, not Yo, three. it's too early. Ɛnti wonim me ne woyɛ adwene 100% sɛ wokae sɛ Nana Kwasi agrant interview radio. I was it pressure wɔ no so for jobs. Me ha me nua opa, one day yɛn discuss yɛn ho ma obi hu bo no akasɛ bia woba kyɛ ma fie abɛsrɛ ne sika ne yɛnkɔ yɛmfa ka nkɔfa Nana Kwasi fie ɛne pɛ gu Nana Kwasi fie, you be shocked. Asɛm ato no. Maame di birthdays no, Misty Paul Barber Shop Asafo. Ɛnɛ yɛ wawoda away from Golden Boy Razak. Afei Monica Techiwa of Brain Foundation School. Wefri Linda. My niece Brian Adu Ansere of Tepa Senior High School. Wei nso so efiri hɔnom Ebenezer Owusu Ansa of Sompa FM. Ɛɛ na ɔde aba. Afei Chief Inspector Bismarck Antwi. Dodoɔ no afrɛ no Rajwa. Rajwa. Ashanti Regional Headquarters SWAT unit Rajua. Hey! Oh, polisi ataadeɛ fata o. Chief Inspector Bismarck Antwi Rajua. Aha. Na koko aduro mete wo nka akyɛ paa o. Ɛne maame da gomba. Mete wɔn nka akyɛ paa. Megye di sɛ wɔn ho yɛ paa. Abusuafoɔ yɛde dwumadie no bɛsi anom. Mɛda Honorable Alidu Seidu ase, former MC Asukɔre Mampɔn. Saa nso so ɛna Nana Korɔbea Asante nso so meda no ase. Abusuafoɔ, yɛpagya yɛn mu ama agodiefoɔ no abɛtena ase na wɔn ato adwumadie no so. Ɛmba ɛba saa na all the panel.